no sa Sompa TV from to breakfast no ene nuanu mienu agepenie ya ye de besomo ensem no do na mom eni enimu no bi enie asante hene wotumfo sei tutu otoso mienu e de afutuo bi akwa mahemfo mo asante mantamu e de mpote eno otu omhofo Sada na wode afutuo kro na bi ato aban nim se wonmo na ho hye ne won keka na ho titru ne agudi a wo mo betui ye mampanyin na na dodanko akufo adonso akasa ya wo kire samanyofo ya omodu osoma hodo no eye campaign no wo mo enhede ni kase bobi a ede mo manfo ene donkuma wo mra se badwafie nso abo aban no sobo se wabokokofu ball bo wo bo ne hen Ekwabo achiwa sempetia enemy de abusuan awie nyame nko a na me baaye me wo fa papa bi eka me ho ejapia apamdada mano mizo ne 5G energy drink aka ho na awiabre kuku anum nso akuku na asante ebo Benedict watete ne ye chama asonwa na aniwa nyina atibie afiri Sompa TV so afi anyebre na ensem no yentutu ne sere ne abasa Asante Mura eye asante hene otumfo osei tutu ababi onu no eno de kase bobi akwama ahemfo ahodo mo asante mantamu se wo mo nsore waka se de be ombe prumpuntuo e de aba asante mantamu wo de sansemu ni na tudwa wo obobo ahemfo ni na no e de to mo ni mu se ukopie mu e wo mantama ahodo no so a ahemfo ni timi sore e kompanyifo ni na so e kwasire mpuntuo e kwasire kwan papa e de ba omukuro mu sanso na ahemfo no mo asante mantamu no ebetumi aye ne sa na ennepa hodo esafata wo mo no wo mo nsonsa akabie ya kana say mo so e de ne ye metia mi hu ze nanan mo pi konkran ko mampanyi okoko kase yenso ye pewe airport ya ezi akaka krab ne wi se si o yakwa akosre ekwa ya mo kan ye chesken yakwa ho akwaka bi enti yenso ye mu se ye ho contractor ya man contract oba ya ne be chose ya man contract na afo ani abre no zo onye de nisika ya mfa ma no wabusa na mna ka cho enti monana no ya natural no zo onye yenso ya sade ne sei osi yenso ya kokotie bi ni ya ka cheze na nampa wo kwa no sikani wo compensation ni sikani onti na enya ni yenso ya hunu mu no kure ni ye ya tie mu yenso ya mfa ho adwen na house yi se sumbetu na mo ne yakọ na mampanyi no se fine adan yes sika aka mosi ade ma mfie se ne ne mfa maaye original house is ya sisi bi adan na mo de nke enwie nti wa cheche ma me ehunu ono ontimi ntwa na adan ya wose na nan nyina ko sisi kasam ya tuwe nka ya yi delegation yakọ airport akọhwe ba bi adura hunu se ne esi ya da yenye standing committee no health committee na hospital wakwa ready etia yenye eno na bebo ama yenso yehunu se ampa sei na ekoso da no konfono chime ko mi anam wi am ko wa na dwo ben pren bi ko ready esi na me yese na ye nyina ye nka mom ne anye gentu bo amfansi nti ye na idea woda no a wo ye ne yenso ye betu aboa ne yehunu aha ye sei committee kakra ya ko hwe ne report na ba sei na hatie airport is ya kadia na ocheche mu yakọ ho akọhwe yenko eno asa airport no na siwa na yekoba e burden ye tinya frɛ airport company na civil aviation na as minister for the transport na ho abusan se na tie adisua ye minister odano na se wo ye bibi STEM science technology and English and mathematics wo ye bi wo so obayi ye bebre a bebo schools do say ye no asante member ye hunu ye ku say ho won potem ho ebi ho wa hunu wa busa ede ne ye be ye ho enkola say ne ko school wo ye potem ho ni nyina ye nema ye nso ye asade say wasi ye and this idea ye better say nanano na ban so aye ne de na fe de bia eno ase ye twifa so esan say district assembly kra wo ho no DC yo ho kra me hunu brown ne hia MP o ye member of the district assembly no Asante hene otumfo osei tutu ababio ne abusua ene ekotie no yeda so a ejina mamre num wo ensem asante hene ede tudwa no ho na ye free ho no nyina hene bo site ho enkomo na nana de afutuo ma amanyofo tituru na aban a wote akonwa so se wo mo ne ho mpempa mo ase de beye na enkunimdie beba ede ama sa nyina hene box site na ne nkasa yemu no wo chese so hwe Ghana Integrated and Aluminium Development Corporation gia dekefo a won musi abo ho modern pa sada na ebiti say resource
estimate mmerefo wonom so abɔ wɔn hommɔden dom aboa enti wɔbɔbɔ ɛna wɔbɔ pani a wɔdage adek na no yewura Michael Ansa ɛna agya kwasi fori sɛ wɔn abɔ wɔn hommɔden aboa pa phase 1 ne phase 2 aduru baabi ne mum de aka ne sɛ yɛnso yɛbɔ yɛn ho pagya sɛ de bɛyɛ na ɛnyɛ kɔtɔbɛkum ma ne mum yɛbɛnya ɛso mfa so 90.7 FM sɛ bauxite no abade ahyɛ gada kensa sɛ yɛnhwɛ na yentu for the first time yɛde bauxite no yɛte company by act of parliament law yɛde ahyɛ wɔn nsa because sɛ deɛ onim no minerals organic anka ɛhyɛ minerals commission as a minerals commission so ɛnyɛ company and a corporation ɛhyɛ da active extension of the ministries any commission key sana yɛde now back to you ɛnyɛ bebeka tuna na sasama watia na deɛ ɛyɛ ne sɛ sɛbi bauxite deɛ no ho asɛm no ɛdin bebree anamɔ no ɛwa sɛ menka wo mmerɛ bi atwa mu no ɛm sɛ owura bi nya concession ama wantumi anyi so mmara kwan so no wamfa anamɔ papa so ɛne kɛ sɛ ɔde ɛnyaeɛ ɛno nti no ɛyɛ Supreme Court no anetwa mu sɛ ɛnyɛ yi ɛno nti sɛ wapa na wote bi woyɛ bibi saa no a ɛsɛ wobɛki sure sɛ wonam kwanten pɔn no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ metu makaw biara na wobɛkɔ na ɔsatisfy mmara no the same time so satisfy investor no the same time so satisfy people of Nahini ɛne ka no nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a revenue so bɛtumi aba sɛdeɛ Minister for Finance ka no ɛnti anamɔ no yɛtu deɛ kan abade ma yɛ sɛ yɛhwehwɛ obi ɛnyɛ joint venture abade no a sɛbi ɔne sika a wode bɛtumi atu ɛnti yɛhwehwɛ obi a ne mu ɔduru ɔwɔ sika na yensu retain a certain percentage, it is about 30%. Now you retain for the people of Ghana. So mine say the only no the ma sa katakasa. So but ede what they say is I say na face so you represent Ghana on the board. Say the beya Ghana for no your own chire because you hunu bi. And let's say your boss city no nessa kesa. O call Johannesburg gold here na ma Johannesburg I say the city. O boss say Adam Seja, Obi na Ediaman Wocho, and our Rocha royalties and taxes now that in Chino, my name may be HI, I must say, Posse, and yet, which you say, a party to go raw. Sana, I was on the society. It's in any day, any chippy dear, no, but says, I see a shame. You appropriate technology, everything you try again. And Kofa, we need be Emma. I say, we need be better here, and the income will be a Dachino, Kofa bar, almost being technology very appropriate. A bad boy, nothing, or much mere true idea. It is a never be a new so any share, your call rounds, your mind investors, Nina, that sound will be a choose to be a pity. We did any dinner, the children be and son. Luckily, no, a fee number 2, no. No, and a Ghana for be no more consortium. A Ghana for my no baby, yes, I joint venture. Now, you have 2 bauxite now. Yewra, Quasio say, Jay, one and a penimpa cofa by ya Gade Kikui, what Dano Womo and a baby 2 bauxite. Now, Dr. Tony, one of the woman named Duamoko Tune for and answer. We award us, yes, and a night Jew or Mofeso. Now, Nina and Kenfuano, Papa ka say. Wonu ma bibi wo won ho na obetimi aboa sansa aban niska wo mo ene de share wo mo nsa safo no so na so mpa che de no wo mbetimi a support pa enti yewro sei na ye kan no bosumi de to so do no ba kumbro nya bosome no ye che kunafo ade enti minim se guide ke fo mo de so enkanka ne se mo bebre rockshop mbetu ba akumbi yento so ani enkopie mu onsem foforo mu ye mampanyi na nadodan kwa akufo don so akopie mu e wa santemantam mu ene ahemfo ne adehye bi omo bantema akotwetwe enkomo na de ne kopie honom eye e-library project ya wori betintim honom no nhyiamu no ase ene wode to adehye ne mu se wo mu hwe na so mu yi obi ababedu amanim se mampanyi a wo mu ntie ne kasebo ne sempa wode no eno munyina so enfanto aba ne manom wo se enkebe kra nkomo hwe na track record enweme bi a waye pen no mo enfanyina so na sepa so obi beba na wode osoma hodo no ba ye ne campaign de wo mo ningu na kokase wo fa apamo de we kristoni anaso ye nkramoni ya ntoma no de a eno kire se nipa no woni kasebo papa bia wo yankura hwinim ne senti wo mo ningu
One year, anyone corner, 1 year, he himself, what it should be a Jumano. The Vice President, Mamadou Bawumia, MP before, I said, you yam, Apejano, so Franca and the Kutaman, or no, any of the Assan inside. Miss Ramo. Bobia from when she said, yeah, and Mother Ghana, maybe a free near the here. So somewhere also when you're not here, the here and the dear war come move, a war dream, no crowd tea, you are power to me, yeah. About to me, Papa, no, and no any assure, yeah, better. Yaman penyu na nado danko akufo don koma wo ne bantima de hye koboye no ene adane akire ediama yetifo no Emrase badwani wono na akọ adwumako enyamesia na wo emrase badwani Dr. Atofosin don kuma no nso wonne pani a otua wo ma no wo emrase badwafie na papa no ene se yewura Keno Furiata de emfiempim yenu ne adunu nan ye budget ene se de oman na bose etie kokotu dwa na ano no don kuma no kasa e pa ebinum se budget e bae no eye ankure hunu dede nko na e ba beyo ena don kase nso no wo mo kasa yinkunim budget na Dr. Atofosin se wo hwese de aban ne kasa tax exemption chese enyuma ko binum ho a etoa hodo a na nkeda da wo mo so ema wonko mu ha wo mo no wayi afiri so ma se de wo ho betimi adwodwo wo mo nanso wo mo de hwepetetakra mu din a wo hu se we de ye kurafo ne mma pa se bi oje a ne mma ne de wo de ma wo mo kurafo ba so wo mo nkwe ananse se bi ene waye wo mo ase 1D 1F no wo mo wo sansa homa no ho na mfaso no ekoma wo mo no wo bo sika no bo se 5.5 billion Ghana cedis and what the cost did that denum na cementing ka ho ya ka se de no na ye nta ya ahye to me hye bro san pa sika nko awu ye to aso be senson kwabla ne gina kira ye hu no na sade o kan no ni. The minister himself has said it, that they are raking in 11 billion new taxes. But let me say this. Raking in 11 billion new taxes simply means that you are taking 11 billion new taxes from individuals and businesses from 2024 January to December 2024 in times like this. 11 billion. And that is what we have said that this government, we in the NDC, will find it very difficult to support these taxes. For a simple reason. Number one, the Finance Committee, of which I'm a member, this government has presented a number of memorandums through Parliament to the Finance Committee, of which 47 companies under one district, one factory, 1D, 1F, is giving tax exemptions worth $449 million, equivalent to 5.5 billion Ghana cedis. 2.0. This government doesn't need new taxes in the first place. Because if you actually require revenue, you won't give tax exemptions to companies that are closer to this government. As soon as you just go to them and say, I'm closer to this government, and there's no format, they just allow you to, they grant you tax exemption. $459 million, 5.5 billion. Our position is, we will never have a conversation on these new taxes until they have withdrawn all of these tax exemptions. Because you see, it's like robbing Peter to pay Paul. They are asking you to pay these taxes. But in the end, they are taking your taxes and giving it to cronies of this administration. We've checked the background of these companies. In the coming days, I'll publish the list of the companies. I can assure you that some of the companies they are giving exemptions to, they claim that they have items at the port and they will need to clear them for them to be able to finish their factory. We did background checks. The items have already been cleared and the factory has already been completed. So it's a scam. The whole system is a scam. I call it the new kickback. That's how I call it. Because you see, what is going on under that tax exemption regime is something we need to give some public attention. It is just not right. Apart from that, today, Ghana is struggling to raise $600 million from the IMF. Second review. $600 million. The money is here. The money is in this economy. But you are giving tax exemptions worth $459 million to ordinary businesses that are closer to the government. Brofo ena Dr. Atofosin adwumako enyam mesien mrase badwani waka ede akere aban no no wo kyesa sabi osika wa hwande afiri su nyina no e wo boto ekomu na wono mo nso betimi aboa ma yenya kakra de ahwe yen ho esansa ayemefo ayekọ nyina no wo mo hwese yenso yesika wo ha betimi aboa no yi na aboa na asan de kokọche kwabrane a ene ne yekoya na ase ye bai
Yentwa so ni yenkopie mu ewo Bank of Ghana oman sika krabia wonom akache. Woma tintim krata bi a ye kokobo krata de abeto abonten se social media ene online no enoma hodo pi na ene ekoso na se diaba no website ene applications hodo pi omo kire se wobetumi afasa mo website ne so de asend sika de amobi anaso obetumi afọ mo website no de tuatua wo kai ne ECG prepaid ni ade ne kra na wudi tuatua woto aso kire se we na yafutuo ya wo sanso de magana foni na sika krabia hodo eni kwa ya to the se dedicated electronic money issuers ya wo sanso de enhanced payment service providers fon so aka ho se free na ekwe wo mo hwe no mo ne se nwumakuo no anye adwuma Bank of Ghana no eto aso kire nwumakuo no bi edomudi ebeto obonten se ekuo ye friend se supersonic eka ho sanso na website bia ye friend se Boss Revolution eno so ka ho bie Lemfi Wise Transfer Go Zoom PayPal service eno so eka sa website ya Bank of Ghana kire so mo mutu mikrata bia so mo emfa endi dwuma enti free na ekwe wo mo de mo Ghana fokoko so do ho kodom wo mo na enu mo ye adwuma dia ene wa wujagireje na yeguso awa futunum na we de mede wura kasafoni ahodo ene kasafidi ahodo a ya mutietie na mohwe ewo mofie mu se wonhwe sompa ene onua wo ya yerem na we no National Media Commission wono mehwe ehu se edwumadi a yedie nyina efa ne kwan so emrakwa mu nso ebo afetimamufo a wono mutie no wo mohwe bi nso wonya esomfa so no ena wo mo kasai wo mo so se wo hwe mu a kasafoni ahodo a ewo man yi mu na abribia de kode so kwakura utimihia no no makom be se dunum wo mo atwe wo mo kokko aba no e de ahwe wo mo aboboa no e ka kire wo mo se wo ne nwan wo ne ntu eto so tre na ebeba nye ne nyina ne se ho a obete fasika beji sika na ebi ka kire wo se odi ahia ye ebi adabo mo were ene akokko tirinwi no mo ne ade ye de beboa amoa ye yie wanya ho se tam ho a obete ne aka kire wo se we de number no eye choko ebebom pa nanso yewura samia ukukura wo no eye pani awotua Ghana Lottery Authority ano no wonimu ma ebebo wa ese Yesu wonimu atemu dada ebeba sa pepepe nanso sa kasafoni de se wo mu yi ni wo mu ye ni na kokobo ekoye no yewura ya obodu ayeboafo wono ene boy National Communications Authority akambo free ye bagbe ti ye ni action media ya ekoso radio ni TV so enfata ena ye de telephone ayi be ekro se amanfo bia television ana uti radio na bia bibi assembly ebe papa ontre ha onfa to inti sha CBC no eno ho report ene e bia ba enye kokobo say e bo bi ma Ghana for enyine ho se bia oma omofre no so no se omofra enye kase hu no ana eka lemom omofra ye ni ma emere no bi ereba ibedi ho ituma nti we ye de mama fo hu se ne mama fo e de abrɛn eno ebi no ho ensam ye de etudwa kokobo lemom sa we sa radio and ana TV station no na uhu we se e ka wakoma na we ye ne o se efata na ye nyina na ho abamfaso amai we ne emre dikan ya ye bibia etesa enti ebia na wo wafre na ebia wahwa na ohun bibia eniti obe amafo ho se nya fra o mo fre no enye fre hu no emo idi hu biba na emre no de ye be hu no ye de betu ebia on se afi na asio emene bi o ha akoso a dinyere bi ho adanse ne na embe mo ne se obi betrasie na wahwe se ene we ye se enra we ye se adechen we ye se afi ene ye desa ehihye na nti ye hwa nkosi emre bi no ibe hu wona sebe wosua bibi efri enema ekoso ena wo ma dwen se omo de ombe ya ena omo beye eno ne be ma ye so na nyina ye de be fa se de be ya nsempire no eho infrastructure na o si nya nyina e be nya ne pepe aha se o te se ebi kan 5 Ghana cedi pe ewo akira de etimi kokoso no bi enie enti se wo kasafoni no so wo hu se bibi se ekoso a entem na watro
TV kuro ne din na wabɔ mpanimfo amane na afei wa shift na wakɔ akɔhwɛ Sompa ɛhɔ de nkora hwɛ bi mmere wa hwɛ bi obi atumi hwɛ bi som bi a wom no utumi hwɛ ya efi ne nkeka bia enka wo yewura ya boadu a yɛboafo National Media Commission chairman Nana Pia Mensa dodo na anim se fa no na mo no na asɛm no ɛda so a ɛwɔ court ni na ɛyɛ men's gold ho nsensem ya na busua me na wokasa die ɛnɛ court assign ekwa asetena ya sobo ene kwadu omodebo na mo no ni na wo mo atwen ade asensen panyi kwadu bofo eye ma me yivon atakra wono ene woto aso cheche nsem no mu ede kire se sobo ne kwadu na mo ye free na mo anso no eno nkire se o mayi ne kra o wo ma sanso akotena se ahyehye foforo kra ya ensakraye bi ewo sikanim eno mo de abono nti se dia court ayane se watwe asem no akɔhye December bosumi a yebewremu no ne da etoso 9 ya wo kyerɛ sɛ no beboa ama na mo ne lawyer so mu twitwa agye no ebetumi akɔtena asem no so abobo ho ɛho mu defense abra no so a wɔn bode ba beto court no anim na wutietie mu yi a presiding judge a wɔtena asem no so no ɛde asem bi atudwa ya wo kyerɛ sɛ nanu ada no kra wo bɛhwɛ dɔm na mo na asem nti enkrofo be pie court ho no mo na kyese ayehu aboro so ntisese no wo mo hwe no mu mia bambo mu pa wo so wakaikai ne tirima na no ada na moan wo mo PR baako wo bi de ade hwe ne mo maso pa ma na enye asem keto ne senti efri sa breko no se efra na mo na asem na ye behwe emia bambo nsemu se de be ya wo bia eho beto no ne edi asem no pepepe sene etie yedi ni pepepe ne ba ne sa judge hia mizo saa na juries no nso wamunya 5G eboa wo mo pa na mom ne ebetimi adi wo makagire mu kire eko capsule se no mo atimi tena se che adwuma bi ese oye na emra kwan so no ba bi ese fa no atimi afa ene emra na ene yegusu a yebobu ho na yedi ho enkomo emra no utimi kan asem bi na afrew na abusabusa wo ama wayiyi ano se de ese na efata bibi koso na timamufo nte ase a emra kwan mu no mra sebadwafo etime frɛ na wakoyiyi wo ho ano na emra sebadwafie ho sesei yewura amakwanta oye penimpa a wohwɛ akwan ne akwantempa ho nsɛm so na asɛm apie ho a wo mo frɛ no se wo meyiyi ano na ya asɛm benya ɛne ne nyina nkamfu ana gye yewura mra sebadwafie ho na yewura ho nso a na ya unya bodin na ebi wo sɛ de osika no kiritwie bi se kiritwe na sɛ de obesi aka no bia no na ma hai me jinso me ni abema na Ghana mra sɛ badwafie ehobɔkɔ de ha ya nisa ye de ho ase na de na yewura amakwa atare a ye frɛ no ho so wo meyi nsɛm ano na nsɛm bɛn mpa me ni amamenda wasene akwanya wodi ama me awie na sɛ ene obepemu mra sɛ bedwamu a eyade a 2.7 FM kwato mo nsafre oswafo ohwe akwane akwantempon so onyanyamfo kwasia mo akwata segomre ene mrase bedwafo mako 13 wo makwan hu nsem ya o makunchagu nkata so wo meyi ano no nkyeremu na enti ebesi nne ye yi 2020 as year of rose nanso Ghana ya kwan nye ede na one na aban ya fam nanso esan se empepe me no kasai ala me dwumadie enhyase ye speaker trance enwiti ye guso ekan se speaker be trance ya ya papa minister for roads and highways wo beba na transem nyina wa beyi ano na ne uyem na sebedani a wahu se wo kwan ye beye anase yenye na me ne no achi no ye nyina ni se na no kuoda o man foto samfo kino foriata edi afi 2024 konvosika bai na Ghana mra trese se ye de budget bi basenya na mi ensachi no ehiama sem na se bedwane bobo mu de fe debate no enu nti eyade a ene business statement ye kitame ya sankrata majority leader union for the minister bonso ne sha ase na ogba amane se debate no nyame ya adomu a ebena da ebai eno mo be sha ase ede akosili na wotwe so nti no ena mako nso no mo ebesi wa wọ́n di bẹ́ẹ̀ debate na ọ̀sẹ̀ ansa ni debate ni bẹ́ẹ̀ ṣàṣeyẹ no èhìá máa tẹ̀ mìíràn sí bẹ́ẹ̀ gàfọ́ no
ye workshop kese de mawom na Ministry of Finance abai mu panifo a wo mote isikasem wase ebe kyerɛkyerɛm na hwebedwanim abai policy ne niam opese wo ye e wo budget nyom enunti o se nyame ya adom a wotena memene ne kwese da so parliament ebeye post budget workshop e wo parliament ama MPC no na o manya kwandi asua budget ni mu yie se ne ebeye a ene mo amoka mo be debate no ho no ye ma wakonya wo hu babia de wasam de fini babia odi be kwa koyi na madai sili da itrese debate na sase a wo ye ranking member over kasa 15 minutes. Okay. Other members, 10 minutes. Into them, kasa mane mbroso no wa be ye nase bia no be speaker metamusa. Into no. Omon kai na omon hye so. Okay. O tatre mu se enche parliament ebe ma ne humni nu so na ne Christmas afasha no makodi bintini. O fa Sompa ya plenty bra kan kasiyabo. At ministries, departments, agencies 90.7 budget estimate no omomo honya ha no omo fabra ti say bi a Ministry of Agric e bi a mote 2024 bi a parliament mamu 3 billion mo de beba committee no hwe moduma mo ye ni di dale do mo sefata ti amamu sa amount na ene no ma dia to mo committee level na so mo de abrekemba no mo debate sanya beya ebebuwa leadership na say answer the parliament money homeless no na appropriation bill no oma pass aboa mo man photo sanfo kino for yata watini akoman futum akoyiska afi 2024 e di abo man Ghana ho bra so far parliament dumadi en chase ye wow mo mama na eba ne sa no ebi ti se na no wo no ma na etete titobutu a wo mo so de se okoye picketing won aboboa na ewi aposifo ebirim binom no eno nso ho asem bi se pie ho ana asembisa encheda masa picketing ne ho na ekon se parliament show mu dumadi ase ye no ye hwe ni mu se ebia enne o mutena se dom kuma no de release akonsent no na said oswafo ne so ba ha no ye mu said obefasi yi ni nsem bia no e de afa so far mo your friend is to but no mo de ba na se do mo gina no mo gina wo mo obodu mo ka wo mo no abai betua anasa abai ntua okay mo yes say no parliament nyam che mo dwumadi ase de ene emre ne bekere me da se mo ye jawa mo akokura no se wodi wani fam na hwa attendance te sen wo mra se badwafie ho attendance no so far me no kasa ide kakra na wo chamber nim esan se wo mo hyase ye yenti no bu ho ha na wo na office e twen se speaker beba betna se na fi wo maba ena ene so ye Friday ye nyina nim se ye nyanum kramofo no enche mo do fa for ya sorry enti no mo kra de bebra ma ya na ense dan ha adwen o tena so ye workshop enu ntini se bebra krant mi ama ene no en ha adwen because in the parliament asetna na kasa enche amo ene adwuma koso afu ani di akire na mo ya na waka akire mra se badwafo se Sompa MCR no ebo adwuma pa enche be omon pe bi nsuo na ne yekoso bia no yenya na o dia tum dida mamu nsuro wonderful ya da se mo wo bapa na ya chiritwie ne nche ne yekoe wo Ghana mra se badwafie ho ama ne bo nyina de nchewura kanofurata wo kwa kwagina empanimfo anim na watoto na no wa kirekire mu e de akire ya da so a egina mamre na mom yentwa ye ho na yenkonko pemizu ni 5G bi nonnom na ene no nsanya kroje nya akono ene computer so adwadie ye ba de aka ye de beto also. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo magye no Ghana ha
eni amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu sciatica expert Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi agise wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 mitimu biem 0598 edi awoso yeta 1 media bronya bosone ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tomo yen no ye de ama ekura Sompa fadi amuye onye kuku fisu muswa efi se je muye je se binsi ja se de fo enyanka emudo omo ni bie jone classe omo ni bie yo ni bie 90.7 FM and so mo de afema mana proso everybody won shira mo Bible si bi ohun platform everybody be shira se mo hu platform everybody shira mo anu papa mso be mo kese pa amen na yesika na yentoma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwan so a yebeji mo a mo ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo a mo nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi TV Emma Aketiapa. Yada se Sompa TV we are prem to break asiebo eni egusu ayetete yechiche edeba mono kase no won sabe kan bi e wo Sompa 90.7 FM wo mo beka Sompa TV ho sanso na beti bie e wo Sompa 98.9 FM ebetwa ne ho so e dia fa Sompa 93.1 ene social media no so obo Sompa TV Ghana e hye ho no mo a e do bebe fie ha sei na nso hu nsem na ekoso ni bi na watimi a kire wadwen ede afa ho afei yentoa ensem no eswen panyipa woda Ghana Investment Fund for Electronic Communication Yera Prince of Osusefa ede atodwa sesese no wo hwa de ayefa no network ene abefo kwan afa so din kitahudie no sesei atrepa wo kire mu a emu aye denso wo se ye hwe ne suade hunu ya na esika ne mampanyi Yera kofo ni so obebo ma network no atretre akonkrokro hudonim enkronketwa eni krakese no masese no adane enyini na ayekese nso wode sansemoni na ato yensentwofo nim wa bra wo ko bie library center kase pa hwemu bia ewo bantema ye wo kumase asantemantemu ne sam kakra de ma ya manebofo no wo motwe bi go ahoma so sei the type of library and programs more your friend community initiated community ICT center. So it's a community initiated ICT center. There were few of them across the country. Last one is BNA order. No Minister for Communications and Digitalization as well or Yema and Mami. And these initiatives we know and ne Yagman Bobra
Because you man say abe for near man, baby bia to see bia. Yes, set here. Yeah, Jumakwe 2004 President performance set here up. So 19 years old. You might say, and say, I say, from near money, people come by Bia or Ghana for 9. And be initiative, the BT Senia, Honorable Assembly Wachaya. Now, not only saw the two president, but Bibia, Dada. And Tians, Hawaii, DJ, the brace, so I BBC never say about lab on idea. I can tell it's a lab, no, the lab side, no, over 200,000, maybe I made 250,000, just the lab. Because that lab now, special also, computers are all, the friend of all in one computer, alcohol, the screen, Bibia, until you need a tower on chain, and our keyboard, when near my reading a combo, so you just get your keyboard and mouse. Until country had that type of all-in-one system now, and not so I can't read it. I say, there 30 of them, 20 waha, or Bantuma, which I say, Bibia, and that. Omampania Kumaso, the Honorable Minister Seso Akumaso, the Honorable Minister for Communications and Digitalization, so Nakumaso said, the Bayan of Fair, na Bantuma Fonso, I de Yahoo and Faso. T. Bantuma Hanamoya War, ICT Labs 11, and Shanti Region High, or Bay 305, and the whole country is about 1,300 of these labs since Nana Dunkabe president, which is 1,300 across the country, move 305, na make us say Shanti region. Enti Yeguso, next year, so you more because Yashisha, making sure say Nanado, a Jumana Wayano, and yes, say the Hawaii and Dada Nonkwa and a trip, but yeah, Obroni said finish hard. We'll finish very hard. I'm a Ghana for now. Says to say, I want to try by Yasidi. Yera Prince of Osusefa a penny power the Kubia Watunidin say Ghana Investment Fund for Electronic Communication Kuno Ano. Menyaho fund no kwa dia na me pese me de number etudwa 0598 559 802 Sompa ekunafo achade na utime de fund efaso ema ye de kokoche wo mobronya boso me da etoso adu no ba kon ma memfa onko apoema ntemu na apoema ntemu no sebio kotoku sabobe asembia pie wo ho de wo yesre ni ne ne nso de bambo enti no wonam se wone akwamukafo aya ba kon etu ekuta no abande amase wo momfa nkonkobo adwuma motimamufo ne japade ho ba no one day what they kwaku si koko krache so na waji 100,000 Ghana cedis na sade munsam tie ne de onua esawaso bi we aye kan no Sergeant Mensan Dominic wo maboni din we achema kenten Lower West achem ho na asemi esi wadi mfinhye aduanan ba ko tete wayo wadi mfinhye aduanan miensa saa na Lance Corporal Nyako Bernard mfinhye do no nwotwe wono nso saafo ya yebo bo ndin nyina no won wo ba bia ya station wonom na ne nyina nkamfu ano kwabena Nyako abronoma wono na wotu yi ane nani di akire obetime de ehwama ne bo amayen kwabena ma hai me josmini abema akura boye nchiremu tew yo minua se na wadi kan e dia tu edwa no me no ekase no enipa nan na omho akokodi ensenseme me no ekase emu mienu eye asojafo na sasrafo a omu ya juma Jubilee House o magana biaya Ghana man panyina na dodan kwakufu ado ote na odi jumadie omu so maka no ba ko immigration officer tera da to gano na private security man ba ko so ka ho ebi na 17 teacher wanu enyina no ene ese November bosume ninya no ene se okodiboni a me no kase asem no obo mu achem ese na no eye November bosume ni da to so du ba ko na emra che ba ko enan na omu nyina omu hye asojafo atare omu bo ajiwura mu ewo opanyi bia wanya fehia adunum enum onu ya kokoko purchasing crack oyo bi otokoko ewo aye akaten ene potemon be friend Fobi Samuel na sa emrantie makoma na we abowura mu wo le fie ono na omu ka che ne se omu hia 100,000 Ghana cedis 100,000 Ghana cedis omu che so omu hia Jessica no edefin hono mo na so panyi ba tunga HM se 100,000 Ghana cedis no enya de obetimenya e dia mom lebo mu no 10,000 Ghana cedis ene wo no ho anu 10,000 Ghana cedis no omo agiye anu ache no so no gold eye ono 5 grams eno so asom 29,000 Ghana cedis eno so mo je edika ho
na ebra mu ji ye pen otido ombo mo eka ngura na ade ba ko egboba mu ene se ombomode eyi asotire ma na mu mu hwa no police for one potem mo etimi eya we na no na eye barrier bi no mo sia ho no ebra na sa ni papa kuma na we mo ko di senya ba sa mawie na mo eba no eye sa barrier no mo stop wo mo ma enkowie ase no mo timi so mo peti a me no ekase no yetimi eso mo peti na ebra ye chi wo mo no na amunmu hwa no security man no eba bonten na be kan ko se ayampa be kan ko na ni akoso ne sei ni yakokoye enu nti na me no ekase ye dwanta amunmu hwa ne de a police for body ejom na so ma 10,000 Ghana cedis no omo eje so na gold or na eye 5 grams some 29,000 Ghana cedis no so enu so no police for eje edifi that enipa we ensem na me no ekase ni de omo de omo kopiem awasem di abia ma court no asese yan for mo enkokoto eye aban ekokumu se na beboa ama empono eye kodubofo ene police for betimi enya ebre na empono omatimi ado ensem mo asuko eneti epanyifo ekirema November bosome ne de toso adunu enwotwe 28 November afia emu no omutan so fa nipa enaiwe emepiem awasem dibia na mbobo munko emechechim adekunti a omuye bambom panyifo na so mutimi popan ekutia krono ene ne mebia tisei na omwan kasa etimi dom ho etimi ashema nitimi no kasa ndi de obepiem wapue emantem ko ponka se ko fo bi hade a anwade ba kwa bepiem ede se asrafo amuya djuma Jubilee House ani mpono immigration officer ani bambo epanyi eba ko etwana mo akopọ krono a me no ekase no yeso obopechi enti Richard Ochre ya ono immigration office na no ye adwuma ono so kan saafo no ho biana Kwabna? Me tonga. Richard Ochre kan ho bi. Suspect. Wow. That be we should article no on kan ho bi. Ono any opinion mo ko yo mo ekowia no no. Oh, okay. Okay. Nse so wo mo se wo mo mra da eto so dadu na nwatwe wa ho. Aduonu anwatwe. Aduonu 28 November. Na chese nyame de chen ya. Bnada edi enimi na awoche. Edi enimi no ne na awoche pepe. Wonderful. Kwamna fo wani di akire de be fira to bia nso ema yetiefo aso nsi. Matrina. Kwamna nya akwan bro no ma ene ye ko ne nchen wo mfimfini man nchemu a abambofo yese wono mo bo timamufo na ajapade ho ban se wo mo atwa wo ho wie bie ya so wo mpanchi se wo mo kokokum na wasan ba biu enye yenko wie kasebo no ewo dua nkwante wo ahafomantam no mu National Women Organizer Edema National Democratic Congress NDC Amanyoko no Dr. Louisa Hanabisiu wonu kroyan so ena kopiemu Tano South about 1 person so kane no ayamrahye badwani Edema omanfo wo honom na wode abeto dwa se wo hwe wo manhene dua nkwante na nanom atera nkonya ya wonya ne ba bi ko na naboache tro mo otoso miensa wo hia abasobode papa so manhene ya de eba na se emprim puntuo enfama temamufo de a wo manhene ebo adwuma nkasa wo sanso de to so say kane no NDC Amanyoko na penso na the late wo manhene no ede tata no sa bribia wo no Hanabisu no won to so no emprim puntuo enfama de hia wo mo ahafomantamu ne senti wo begina adehye ni na namu ede asede ni kabia ede me manhene no enne pa bia wo ye ya wo woni na atudwa na anu adane doti ya omode hihye so ewo mantam no emu wasele nana no Ghana me kasa nana woni me kasa so ya branch ya wonam abonten sabi wo ko eba if seminar na ni mi hia bia wo se hana me sinana de oye wo Tano South no e bra wo krom sinana wada wo ntimra na ye wa ban mu na misaye mrahye bedwani no mensa so Tano South na mensa so Duankwanta water expansion emra project ba ya na ye pre na me na me hwe nsuo so me na to nsafre me kokko pre bi ema ye besisi tank no e hospital ho ema ye expand ye nsuo Duankwanta afi bie ne wono na me famboa embra Duankwanta hospital ye ma me lord na trauma ni mama yemra
John Dramani Muhammad, His Excellency, Yakasanimam, so Manha, the Cassia, midwifery for school, nurse, and nurse for school, said the Bayan Nakama would be appointed. Men are not dear. One what's now a impuntu, Sam and a walk. Make a waiting and besides, Nana Pouch. Only maybe Piana, Junior Cobo life will go. What's up watching from our Tossonians? Did they kind of your party? And Nana watching from our Tossonians. So we share Krata at the sea. Nipo kasa ye honorable Dr. Hannah Bisiu. No, na na bo ache tromo the dot year won mo ye ase no wo kan asemi na me de mani fa mu a won mo enya 5G energy drink no na wo mo ni mo kura a kire na mom se wo ye ana adwabo bi adom be ba ase no wamfa mizo ni 5G anko na akofa ba ko no bi ebewie na ntokwa asi eno nti na ese onya mizo ni 5G wo ba bia nam bia sompa fie bia onim no foro ho wonsa be kan bi ho sa na 21st clinic na nkura bata bia nso onim ho okọ abenya bi afi wonu ma ewo ba bi te se asante mantam mu no muntie mi na monhye namfo asafo abinchi hɔ a wonsa be kan na search enterprise afi anmanje taxi station ho PNC ventures ho afi wonu ma ewo ba bi te se abuakwa enkanka ene Baptist University afa hono mahuma master eno ye Atcom Royal Ventures ya FK Kinju Enterprise ende murum hɔ a wo ben Sompa babia ye FM ni TV ewe shanan sosa na ententem uhia dodo mu a 0246 270221 5G energy drink and mizo fruit drink na ya atane ata ya afane mienu nyina nante na enema sesa achade no Sompa na de che nyame de che nya bro nya bosumi ade che ye wura mu ya adra 40 kenya tamo wo de support saada na asofo wo te sofo simo mo ade che okoye na yere ho ade odunkwawi won so de na de support 0598 559 802 kitwa bi ade to so no ensa enne mabayifo awi akura mo no eba obohu se obenya tera 1 media anasa Blessed Foster na che sa tom enhira no waye mu fafafo ye ka TV radio ya Ghana ha National Media Commission nim se famra kwan so ye adwuma eboa wo man kyekire ne mpuntu a Sompa ka ho na mo wo mu yie no wo mu yi mako du enum ewo mpotemu ha won mu yie no so wo mu yi Sompa ka ho bi enti wo fia ya hwe Sompa wo namba bia ya tie Sompa ne bi digital audio broadcast ba bia de nam bia wutimiti wo ka mu akura na se ho eno de akura ye solar obetimi a charge light nso wom ya nema nyina eka ho na emom light no se betimi aso na aso yie pa na ogina ho na aso wo se atika no ma 21st for onye ho adwuma mawo minim yade e tewo so 21st clinic ni anu aduro na wonim fidie nso de ba hwe mu ehu yade no enenti wonuma e won kransa nyina bono apueye no na mokọ Victory Presby Bank ne nhwe animu ana se wonuma e wotachiman Jane Bank dandadanum wonsa ebekan e wo ho afi manager Daniel wo hwe overseas eno eye Kumase Alpha Radio nchen ho Timber Market ena dome enkran market ho anso obenya 0540 311 311 homa Express Group dwumakuo bi ahye ye hwa kwanto ho nsem so adwo no matum so mo sonkrofo enye yo mo passport ne mo COS ma wo mo no mo suntimi enko abrochire so pese wukosua ade wo honom se wo de scholarship ena ekọ anase wukotwa holidays de Express Group ana mekamfo de among sike kuma na o mu beje no eno a ena mo de be ya passport no eno na mo de be ya visa no eno kro ya ena o COS ene dan ya obekwa kodam ewa abrochire no wo mo be hwe aye ede amam se say de nkrofo ko Canada USA UK Australia New Zealand ena Germany enu nti be ka ye ho to ayen ewo ye nkrabata ne ba ko ewo Kumase asafule ba run about hono mo pen na woni ye embedi enkomo enkranse wo Kaneshi First Light hono mo pen ena be hu ye sanso ena tamata kwade sunwan tamale ena baabie ni yakobo ye nsese
wo honom a ye de nkrofo eko abrochire sanso na I care herbal clinic ayarese fie ya de bia ne ye di asie no de hinta wa ye wedie no mu ene de piepie wedie no ano ni na ye do onipa omori abadwama so no etu ase afri honom se wonamu abu wote ya ewo kotodwemu waposo no opposite ya wo yasa na dane entietiemu wonya yarese fie wo mo paroni bom no bodi abadwama so na ebetumi aboa wo pa edroni ye kama tipaye etete wo no aya pe hapati ni bi na bobo na wonso sanka wayaresa ebebo mo pobore no afa ne ntampa ede efran Edroni nya na Ghana hafa na ni na herbal shops, pharmacy shops and chemical shops no. Boriemu na wonso kwaje o paroni balm ene hepatin. Fredemans will be sanso and na Danny herbal, Colinac, Misty herbal ene habme. Woko hodoma won sabe kan we drop papa bi na wonso apomodeno SCP na esita. And also awiabre ye gina na fe ensempa no nyina ye de wasie na oko Facebook social media handles ho ho nyina ye wo ho sompaonline.com ensema ye de bre wi nyina okwa obenya na wura Facebook a age odin na nadwomo wose nkransa patriotic voices no wo kan je 2024 budget no eno di adanse pa wo hwe 8 taxes etwa kese nwotwe ya ban atimi ye firi ho amasika puduo pa eko saa factory bese wo hane aduosi ankono no edi adanse se aban no wani so ade hunu na wo ko nanim pa ene wo de nchiama Ibrahim Baba Bukari David Buache a wo munyina regional chairman ene secretary e wo Bono East ha wono akoro na de no sa asem koro na ene nam chese wakopene bebre ene wo de ato ho na we positive change Madina wono mo se wo muda so a ejinam se positive change ne nya adwuma na ye adwuma dia ene na NPP aban ene na pontis no wo kan pray say wo mo ye criminal pa na ba eto nso dia epoto tua efo ne wo nom na ehwade ma yenyina no so ya opia no mu nyina de wo mo de ba request kwa adade ase wono nso de de ba no wo che se JM beba na ehwade na wo se wo hwe ne life e wa adade ase city na MPP wo mo victory budget ya wono mo kokko ye we de e kama ye se bag ne mu edu pa na ehwade no se Yewura Johnson na sedu nkatia wo chia no papa ene honorable Ramsey Adams wo de nchia kese enama wo mo teacher kujo tepa nyina suso wono nso ne die ni ono anso na akwa nyina suso ho a electoral area ho watchunity se wo ba assembly member no wo se NDC de wa yebio na de wo ye nyina nso no nyiyimu ewo abatuo mu tribal religious nomne ehwade na onde hafo ano southwest ho no woni mpefe se onabo Elvis o se mensa da pa wono anso ene eko ne nchia enkoma no ewie ye soro a ohene yere akua ye boa asia ma ne beji adwa no wode sompan komo no so abesomo ene wie ye betetema ne akasa kire memenu titawa sodin na dwumadie no emu beye dese ansana na sedaka sia pa enkoma semufo panyin yera asante ye boa sanso ene ere akukwa na ho ore wo mu bi akosia somo aso sa wukopie mu e won firidam mu a original systematic price and a DJ Papa Toast ajoran sian so ka ho bi eno wan hene e champion abawasara wo bibia ahode wom ene de Sompa TV ewia pram to breakfast ebo no abesomo eraso no ekua bo achiwa sempetia ene me de nyame nko a ena besomo me wofa papa bi tentenegram wa ne ko achi abu aguso AAA ejapia apamdada wono so ka ho bi ene de kase no abesomo yesore so ye de dwumadi akono de kanina nso ye de ato aso wanti